Wonim Fada Ankrah? Ɔyɛ popular papa. Ae, ɔyɛ skit actor. Aha, na kyerɛ sɛ Fada waben ankasa ankasa wɔ skit mu. Wɔbɛyi ato hɔ sɛsi ɛnɛ yɛ nsɛnkwaa nso. Ɛno nti ama no adu anim a wayɛ famous kyerɛ sɛ Fada pie wɔ ha fans a ɔbɛnya no ɛsena na mama adwene adeɛ. Fada kɔwe abayewa 17 years bi a ɛho asɛm deɛ dosopo. Mɛsrɛ sɛ wobɛ like Atɛnhye TV. Mesrɛ wo anidie mu san subscribe my na wohu nea ɛkɔ so wɔ Atɛnhye TV. Fada Ankrah yɛ obi a wɔyɛ ɛyɛ TikTok fan a ɔno nso nam TikTok so ma yɛ ebi yɛn mu binom yɛn ani gye nea wɔyɛ ho ne adeɛ. Na ne nyinaa akyi no ɛsiane sɛ obiara wɔ ne sintɔ nti abaayewa bi apue mu wɔ Ante Naasoɛeɛ a ɔde n'akosɛm na ansa na abaayewa no nso bɛpue hɔ no wɔse fada no na ɛma wɔn kwan sɛ wɔn mfa nkɔ na fada ne girl yi adi kan anyem ayɛ abortion dada Mmienu so no, Fada sɛ ɛnyɛ ɔno. Ɛno nti akwadaa a ɔtɔ so mmienu no baa wiase no, Fada sɛ ɔkɔyɛɛ DNA, na DNA no, ɛnnɛ na mahu sɛ yɛwɔ mu mmienu, yɛwɔ surface one ɛna yɛwɔ deep one. Wei Fada Ankrah kɔyɛɛ yɛ surface one no, na wɔkɔyɛeɛ no na kyerɛ sɛ akwadaa no ɛnyɛ ne ba. Asɛm wei. Akwadaa no yɛ ne ba a, lady yi ne ne papa apue mu wɔ antena hɔ de wɔn akosɛm ne wɔn nsɛm akɔpue antena hɔ a, ɛnyɛ asɛm ketewa. Antena hɔ no wopue hɔ a, wobɛ wobɛdwene sɛ ebia wode asɛm no rekɔ hɔ tra nanso wo ho bɛkye wo paa. Me yɛntie hɔ mmra. Yɛ maame ɛte sɛn? Bɛn adeɛ na ɛsi w'anim no yɛfrɛ wo sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Florence. Florence deɛn na ɛde wo nam? Mepakyɛ ɛyɛ me ne boy bi na yɛfrɛ no Fada Ankra. Pakyɛw yɛfrɛ no Fada Ankra. Me ne no nyinsɛn first one ma yɛkɔ Uganda age sɛ ɛyɛ 17 years. Baako no yɛ first one san baeɛ ɔka kyerɛ me sɛ nyinsɛn no nyɛ ne dea. Wahu sɛ me ne obi foforɔ gya nti ɛnyɛ dɛ ɔbɛgye nyinsɛn no. Ana me maame ka kyerɛ no sɛ sɛ nyinsɛn no wo se nyinsɛn no nyɛ wo de saa yɛ de wobɛba antena. Sɛ antena yɛkaa sɛ yɛde no bɛba na ɔbaa fie. Ɔbaa fie asɛm a ɔbɛka akyerɛ m'abusuafoɔ ne sɛ saa m'abusuafoɔ mfa wɔn sika nhwɛ me na mewo na mewo wie a kɔ akɔyɛ DNA. Ntsi DNA no a wɔkɔyɛe no, wɔamma yennhu biribiara. Ndɛ time no so a wɔbɛfrɛ hɛn sɛ wɔayɛ biribi ewie ntsi yɛmbɛsen kɔyɛ DNA no. Ntsi yɛkɔe no, nyimpa no so oemmbisa hɛn hwee. Yɛkɔe a nna ɔde yiwasom yiwasom dze pepaa me ba n'enum ne papa no so. Nna ɔka kyerɛ hɛn sɛ woewie ntsi oyi stam ne aba gye receipt no. Ntsi yɛwɔ fie ara na yɛka yɛfrɛ no time no so a nyimpa no frɛɛ yɛka kyerɛ hɛn sɛ wɔayɛ biribi ewie na Yɛba abɛgye receipt na kaa sɛ yɛayɛ den ate. Nti afei a bɛrima no baa fie kaa sɛ receipt no wasɛne ama no sɛ ɔba abɛyɛ den akenkan akyerɛ no. Nti ɔkenkan kyerɛ kaa sɛ daabi yɛnte ase na yɛn saa na yɛyɛ dɛn yɛyɛ no. Ɛna bɛrima no kaa sɛ sɛ yɛnte ase ebi a yɛpɛ biara yɛmfa nyɛ dɛn yɛmfa nkɔ. Bɛrima no kaa sɛ ebi a yɛpɛ biara yɛnte ase yɛnte ase ebi a yɛpɛ biara yɛmfa nyɛ dɛn yɛmfa nkɔ ɛno nti na yɛde aba ha no. Florence. Wose wo ne barima bi awo na akyinnye aba ho, ɔse nyɛ ne ba ɛna wakɔ akɔyɛ DNA, wo bo nnwo so sɛ DNA no ɛyɛ accurate, ɛnyɛ nokorɛ, ɔse akwadaa no nyɛ ne ba, DNA no report no sɛdeɛ ɛkaeɛ no no, na DNA no ɛyɛ company bɛn a? Mowɔ mowɔ report no bi wɔ ha? Monni report, sɛ sɛ nka mode report yi bi ba, wo papa pɛ sɛ ɔka asɛm, sɔfo mpakyɛ twe wo mic no ma papa nkasa, DNA report no adɛn na moamfa bi amma? Maame mpakyɛw bɛgye akora no mama ahaa fa ma ne nana baa akora nso ne ho fɛ n'anim sɛ dedwa yɛ ne moma ɔsɛ ne se papa mepakyɛw DNA report na edi kan na adɛn na moamfa bi ama. Mepakyɛw wadahoro ma me ba ne phone no sɛe yɛ nti yɛfrɛ office hɔ yɛfrɛ office hɔ na yɛka kyerɛ wɔn no wɔn ka kyerɛ sɛ yɛnya abotrɛ wɔn ama yɛahu deɛ ɛwɔ mu Nti anwummere no ara na papa no. Wo se ne phone sɛ na sɛ report no na ɛwɔ phone so ɔmo amma mo paper Mpakyɛw dabi. adɛn ntia. Mpakyɛw ɛbaa saa na yɛfrɛ ɛyi papa no bɛkenkan kyerɛɛ no yɛfrɛɛ hospital hɔ ɛma doctor no ma yɛte aseɛ sɛ deɛ papa no bɛyɛɛ no yɛ surface one wanyɛ deep one wanyɛ deep one nti ɔkyerɛ mu yɛte aseɛ sɛ. Na ɛɛ na sɛ DNA no yɛwɔ surface na ɛwɔ deep ɔmo gye ɔmo gye ne sɛn sika sɛn ɛna sɛ deep yi yɛ 2008 na surface nka fa 8 yi ka ho na yɛ deep ɛ. 2004 nti moannya paper bi edi adanseɛ. Maame nkɔ Florence nkyɛn. Florence wogye wo ho di sɛ akora na ɛyɛ fada ba? Ɛdeɛn na ama woanya saa vim no sɛ ɛyɛ fada ba? Time a na ne fada wɔ na ne bɛrima foforɔ nso te? Wo ne fada twe mpena 3 months? Bosome 3 na ne fada twe mpena? Okay. Nti ɛbaa no saa na ɔka sɛ nyinsɛn ni. Me me ne no gyae na mennim sɛ ɛhyɛ me ho. Nti me ne bɔyɛ baako no kɔnante one month no. Ah, wokɔfaa boy foforɔ one month. Wo ne fada gyaee. Enti one month. Na mpakyɛ wo ne fada gyaeeɛ no, wonya wo menses ansa na wo ne bɛrima foforɔ nso rekɔda? Wo ne fada gyaeɛ, woantwɛn amma wo bosome anso amma woanhu sɛ ebia exams no a wokɔkɔ twerɛeɛ no, ɛho yɔ poo, biribiara nna mu, enti wobɛtumi a move on. Wo ne fada no gyae one month pɛpɛɛpɛ Ɛna asan kɔfaa bɛɛma foforɔ. Ɛna akɔfaa bɛɛma foforɔ. Ɛna sɛ na nyinsɛn nyɛ fada dea. Dabi na ɔne fada agyae 3 months ansa na akɔfa bɛɛma foforɔ dea sɛ na ɛnyɛ ne dea. Bɛɛma foforɔ no yɛfrɛ no sɛn? AKA. Woni aka wanka sɛ ɔde doctor enti aka me wanka nokorɛ ankyerɛ ma wobɛsɔre apue akɔ wabɛka nokorɛ bi akyerɛ asɛm a woka nyina no memenim baabi a wode firi enti bibisa no abɛyɛ na daabi na daabi wososo ti ne te akonnwa no kyerɛ me a wobɛpue akɔ na nipa foforɔ aba wɔbɛka nokorɛ ka nokorɛ kyerɛ me wogyae saa ayi fada no wo ne doctor no bere bɛn na mokɔtwe mpena Wo ne ɔno nso twe mpena one month na ɛsɛ wei 3 months wei one month. But yɛkɔtwaa scan no na nyinsɛn no anya 4 months. Enti wo susu sɛ ɛyɛ fada Ɛyɛ dea? fada no dea ɛnyɛ doctor no dea. Ɛnyɛ doctor dea. Mpakyɛ. Enti ɛsɛ fada ne doctor nyinaa ɛsɛ ɔmo yɛ DNA. Mpakyɛ. Yeah because nyinsɛn deɛ ɛde one day pɛ na ɛba ɛna wo nim sɛ wei na ɛne me daeɛ a me nyemeɛ na wotumi calculate wo period no sɛ ebia wo free period ne danger ne nyinaa na nim calculation no ovulation time ne hwan hwan no na anim. Pakyɛw wei nyinsɛn baako na ɛbaeɛ na yɛsɛn yɛfiri hospital bae mankyima bio ɛna mesan ne no kɔhyiaeɛ. Ah wo ne father dii kan nyem yɛ mo tenaa 3 months no first one bae mo yɛ abortion ana ɛno ana ɛsɛ yɛ Abortion. Father ɛka wo ho ɛno koraa ɛyɛ illegal ɛyɛ criminal offence wo ne father no nyinaa mo bɛda mu ɛyɛ illegal sɛ mo bɛyɛ abortion sɛ mo wonim sɛ abortion yɛ illegal wɔ Ghana ha Pakyɛw me na menyaa bi da na menim nea. Ah wonim wokɔ school duru sɛn. Pacho me na me nte mankɔ school na me wɔ Ivory Coast but mankɔ school. Wankɔ school da? Tu parles français? Tu parles bien bien? D'accord? Kyɛ sɛ French no wote. Wankɔ school nti wonim sɛ Ghana ha no woyɛ abortion ɛyɛ illegal. Na ne bɛrima atena twempena bosome mmiɛnsa pɛ wadi kan yi baako agu na ntɛntɛntɛntɛntɛntɛn fertile na second one di so. Na wowiei a na wakɔ akɔtoa so. Time a na wo ne father twe mpena na wo parents, wo maame ne wo papa na wɔn nim sɛ wotwe mpena? Na wanya mfie sɛn? 17. Ɛna ayɛ bold ɛka kyerɛ wo maame ne wo papa sɛ me mpena nie. Wode ne kɔɔ fie? Wode ne kɔɔ fie kɔkyɛɛ abusua? Adɛn na ɔsɛ ɔbɛware wo? Ɔkaa sɛ ɔde me bɛto adwuma mu. Enti ɔde wo bɛto adwuma mu nti na ne no twee mpena na deɛn na ɛsiiɛ a obi a wahyɛ wo bɔ sɛ ɔde wo bɛto adwuma mu three months pɛ moagyae mpena twee no adɛn deɛn na ɛsiiɛ? Mepakyɛw na ɛhɔ yi sɛ na me ne no wɔ hɔ aberɛ a ɔkaa sɛ ɔde me bɛto adwuma mu wanka ankyerɛ me sɛ ɔne me bɛtwe mpena nti me deɛ da koro mewɔ adwuma mu na ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ membrɛ fie mmɛyɛ n'adeɛ ma no nti mekɔɔ fie na ɔne me hyiaeɛ. Anaasɛ ɔhyia wo kɛkɛ ɛna ɔse o me meyɛ Father Christmas Enti mede wo bɛto adwuma. Na maame ne ɔpapa ɔmo ntumi mfa wo nto adwuma mu. Nti ohyia wɔ na ne di na Father Christmas meboa sɛ mahyia wo kɔkɔɔ nti mede wo bɛto adwuma mfiri bonto mempɛ wo. Ɔse wo pɛ na ate aseɛ na ade no kɔɔ fie. Ɔse wo pɛ ka nokorɛ. Florence ɔse wo pɛ. Me mese Father se wo pɛ. Ɔka kyerɛ wo na ate aseɛ na ade no kɔɔ fie kɔkyea abusua sɛ bɛɛma a ɔse ɔpɛ me ni ɔde me bɛsua adwuma. Ɔse wo pɛ. Wei yɛ surface DNA, wɔse wei no wɔde cotton a yɛde yi asom na yɛde fa akwadaa no asom ɛna father nso de bi fa n'asom na kyerɛ sɛ yɛde kɔyɛ DNA no, ɛyɛ surface one. Seesei a papa biara bɛyɛ surface deɛ no bi. Accra.